station de ne ba fie but nyi nsani mu no menyem wa ma miska ko hospital da me ana me kofro obi abe na me da ba na suku abe no na me da ba ma menwa mu da akwakoton eno bi na me de twa scan me de bi to hospital ho neoma e de bibia ono nso akwane ba wiase ma say bia yesi ye tompa bo ahya akra be didi o obe ebe sinda me no akwane ko school ono nso a omma miska enka se bia me mfa ma akwane fa nko school me twe for ne frɛ no na me ne kasa no akeka do paati no akate ko no sisa akwane ko school a gisa me sɔre no makɔ bi bubu ano akɔ giska na me da ma akwane de akɔ school akwane ntina me yesusu ejuma sisa yesusu ma me ntimi ye obi ejuma sa nkɔ ani mo sɛ me kɔpɛ me so me daachi kɔpɛ me ankasa me ye susu ejuma no ana me stop am say there was me kɔpɛ me so me daachi ti me kɔ hia madam bi e fa na madam Lenda ona me ne ye etre ejuma me be ejuma no passe ya ona ya o ma miska anopa edito aduane na ade sa me kodu fe na o ma anya aduane ma sa kɔpɛ aduane ama akwa na edi ma o ma ye ma me operation oni ahoden ma pa nso ni bi sesa akwa no bibia ba beda me so me fe ne kasa bia o akwa na 90 form a o sin sika wo bi ho okoje a obema maso ate ono nso a on seniska ayese me twefo na mapa na acho ama na asende ti bia me yedwuma bra bi wo me wo fa bi wo ho na me de ko tu na wo fa ne frɛ no ana ode ja ato te esi papa ne so ompa ma acho emfa ma me na yenja bibia me na nka obehwa akra no ma pa chi be sinda me no mo kesi me a me nsante ne nka bi wasa block me Enra wo frɛ producer no dabe no frɛ wo na no wo frɛ producer here said ye wisi kasa ya wo kasa be don hwere otwa so kure ntwa enti za ensem ni nyina we me pa cho me nsuro ma ho nwoso so kura fanete said ye na woni producer kasa wo phone so na wonya hunu nanim no de na wo mu bia emfa bi nsie enyi bi mfrim why ye pani nyina se ba ye betumi ate asem no ase ye nti ye hu frim aha no fidie pe na wa ha nti ene te sade wo ankasa wo hye ba bia bibia ni na wo ka asem no why nti meba nti de agya wo mu nyina na kama me why okay me da se nti mame emma o 3p garlic mixture na enom na 3p de eyadro no kwasem se onomu a eboa wiye pa wafu na ye de twi stroke anasente hyewa yade wodwonso aya wote ya wafu na ye kapusa no bo adashtan pressure and the was be immune system no nti wadama bomode asa obema musaka 3p garlic mixture ye de wo ene garlic na aye no na natural nti onomu asa de tie bia no yade no ase tutu se deku ba bia to no bia da ni ho a enre yi unya bi ento 0248928824 0248928824 ma mema grow fine mojadro no bi enom grow fine mojadro papa na we say onomu a eboa mu onum da ho a wo betumi adidie wo nan wo nsan ye tititi ebekọ na sanso ene bia wo ba wo kofichi a wote ye onfichi kro ni sisi so ba na ba ma chena ba nso a ene ye yawo no nya asem ketewa mesa wo ada ba ma wunti no emu esisie eno nti ema mema yemu kofom edra wo hia ye grow fine mojadro di koko na ye ene di enuane nuro ahodo agumunti wa wonom a wutunu sampa edrei eyadro pa ntini maje ata mani ase no kwa wo se mepe ma kwa adro grow fine bi na wanonom ubenya bi ba bi eton dro bi unu se ka no so etwamu aye agina no tobi 0244596532 0244596532 na bills microcredit yen na ye ma wo bibia da bosia na de akwa ye wadwuma wo wadwuma da abaji bi na fa kwatrete wo mpe wano emo ye bills microcredit fa Ghana card bra na ebeji bosia ne bi fra 0596920833 0596920833 na ema wonsa enka ye bills microcredit no ha na chese ene mu wokrom mu ne na edi dwuma no enu nti wo ya empre wo ya no won kan kire wo ya se Rashida Mohammed ewo ha wo free Asiofia Saman ne ba ye nti no obi ametie bi na sasam no so woni mu ebia wa send wo WhatsApp and as a normal message de aba
na yakenkan ede ama ane mako minima baba no ane minima branche no enokre de okane nyina ye nokre da bi entesa na chese won so de message no aba say your WhatsApp anasa normal 0533487726 0533487726 na yakan ede ama Rashida okay ya kwaba ediba kuma 87.9 FM ene ya wada nyame edi adum bi adum ye yasa ya babie mu a na yedi aseda enkuto na de ma ne din ti babie wo bia no onu adofo bobodi ansa obeka ye ho bra yedi akuma mu nsam dwumadie ebram no afiefie tokuro ntwono manchwo bia mu yedi ewrewra ho saa enu nti bomodi anse ubeji wadwa na wawen waso na wafe wanie watie bie ni wahwe bie kopim se no miensa ebebo a yebeja akonya ni mo ede ama agudie mu akonfo na wode agudie mu nsam we ko twi babreman ede atoa yenso sabre die edi a mejeso ene Maa Akos program no eye akoma mu nsam na na kuya koko ewa ha Evangelist Samuel Mensa, Pastor Julius Naba, Sikapa, Obaya, Yenina Yewofi ha, ena Ishmael Howard, Ebobi Chidom, se producer, Beluchi, Edi Eko social media, Facebook, Akoma 87.9 FM. Bomodia so be follow yen, like a page no, jaw comment ewo ho, share my yen. YouTube Akoma 879 subscribe me notification bell so every time you get notified share ma foforo enya bi na wonum enhwe na bibia ntumi enye kama na wo hwe no na wutie no na wonso wo de wadwenkyere wo de ba na yakenkan emu ede ama wo 0533 487726 0533487726 ti wode ba menso mekenkan na mede amau sabre ye de ma yenko na menimenu aba ma bi nkodi nkomo wanye ni mu foforo na yehune da na emom obeka na asem no esanse ene yenya ba no a ono so ebekire ne die mu se ye nokre senya nokre enu nti mamema no akwaba beme na memo akwaba ye no ma na pomo te sen nyamia do man pacha na baby awu firi e nyamia do me hoboko menso me ho ye papa udin biem de Ishmael Akron okay ehene fa akimoda and of free buy Ishmael said ye met din kan aka no we enye de din kan ya yehia wo ha ye din komo pen na emom oba no a ewo se oyi asam no ema yen na yede wodie ene ne die egu nsani ani na yehunu enukre wo mu na afa yehunu na mo a yebetuyo no afa ne yenya no na ebia ne enenso ne da obi ebehwe wasem no na no wante ti yefre lady no a onipa kronti ase enu nti obesan ama yenkyiremu ebiemu nti asem a wode baaye no you remember to me that say masem nyina ne say emre betwemene abayo bi ebetenai ewo empratwen kwan so be sabre na mewu school secondary school then time no so awie junior high school ebetenai no endi anche endi bosome kura na otu kwan efi ekru na yewo mu no but sabre na mimi nkrafo no so nkrafo no ntino yante ye honka for so almost be 3 years enti numu no metete se baby owo no esi one obi ete wo ho enti ma me to my dream but echire na oba na mimi hunu na mibisa no odinai se enye no kre na echire me bono no obekan se obagitu se eye no kre na nse de ekoye na yemi no nyina na obi ante no ho nkanti no so fi se me so matu my dream a mapebi ene ma oye sabat nse no omontema tete enti no nti ye hono minin mi no yesan eto aso ti eto aso no hono
osabe tu kwan bi bet wan call previously baby a okoye no this time round no oko aguna so edru then time na me so mawie school me chira the private school bi mo odan ti ho de na me kra phone ono so kra phone ntina communication ekoso ti e frey ho ye din komo ne ade a ti ye nkomo ni die mu no bedu na obobo obi din o me call me bra ho no nam so ne ne yero mo te single room nti me call ni pause masie bi wa ne dem na me ko share ehwe tv ne ade bi wa me bra ne ne yero share dem din ko mi ntimi ngotena mo nje nti na se me ko share ni pause masie edem for ti na obobo sa ni pani din bet me ne de ma dwen anko bibia so ti di mo ana one time obe frame be ka kire me se ne kwan do se obe wo ansa na wasua akosua adwuma mse na yedi asem na o kana saa no se o kwan do awo se ai na ohu omo awo anaso mu kran kwala ba akwa omo di sua adwuma eye ne fe nti no ono so nya ya nka wanya bibisa mse nti me de na me fi se it was a joke nti no man fa no serious issue bia ti komo yegusu ayedidi ye hu komo na one time e bai se oba be srame ti obai ade chin na okoye ti okoye no anche na ofre me se onyem am se ayo ti okasa na o se menko kura na menkobo na wofo amane se BBC na aba na me se oda bi yenye ne sa menti bi da se me na me soma ade na aba no me sign the report echo menti bi danti se be yanka ada se wo na wo be kwa akoka ana se wo be kɔ na wawofo omuhunu mu bisa na ya to aso efri honom na me de mentimi enkonko bosa amane no asi you nti obesin kɔ ekura okoye na ho de minim se bia ono na ekokan yo se na wofo na omuhu bisa no ho de na minim nti me ho na ne bra pani ba ko frɛ me phone so se ne papa se ohia me ne me edi nkomo nti oka sa me de me hu de nti a omo frɛ me no so like it's a nice share weekends nti me koye nti me koye Saturday no me call mu ho ofie but me call ofie na wofo no eni ho nti omo de encourage se omo wo afuom nti se me ba memra bebia omo wo no ampini ampa me koye me call mu nchen wo afuom ho no na me koye na omo de amane no bo me se omo ba no se omo hu se omo ba no enyem na omo bisa no no wase one me ena enyem nti no me so den na me wo kana ana me si ya no kre se eya mia ti e ka sa na omo ka chem se o mate na mum no omo nimi ni bibia ka omo nimi ni bibia ka omo ma wo fo nche me ka hwe enkyere omo mehwe omo ba no se me fi se metimi abo me ya hwe na oho se enti sanso a omo mehwe omo ade no wawo so wo na mehwe me ba me hwe me ba na omo so omo hwe omo ba enti na omo nimi ni bibia ka enti no metimi akọ okay ti omo ka santi me yesa me kọ na omo sa frɛ me se memra na me san machi e ba ye me ba na omo bisa me senti se ekoba so omo behu mabusuafo a hwan nchen na omo mra na me kyerɛ me so me na ɛwɔ ho me ma me kuma no so wo ho me sisters so wo ho no nti no o metimi aba omo nchen na me kofi but me kɔ no ma nkɔ bɔ mabusuafo ama ne se BBC na aba na aja me kɔ full car kɔ odan ti me mo na mabusuafo efrɛ me se me mra na nkomo bi wo ho na yendi na me ba fie me ba fie no mo de asɛm no to manim se abaga na busuafo aba omo nchen se me ne omo ba no enyem nti omo bisa me ansa na yetu anamo na ye nokre be na me se aye nokre mia na me se okay nti se akoba se o se yetu anamo na yekuhu abusua no na nsem kan bia oho bia no yaka ti me ne mabusuafo tu anamo ekọ omo nchen ma yekotena ase se oba bema wa hye oba nyinsen na yekoka ho asem yekotena ase ho na ekoba se kwasiabu abamu nti na o se bitua kwasiabu sika ne ade ti omo charge me 2000 Ghana cedis ma ye print so a ma ebegina 700 cedis okay na eho niam bia se metoto ntoma empaboa panties ne brazier ne ade ototo amaba no me pato an ene ade ti sika no de
bra ebegina 700 cedis no instantly ho na megina me na so 200 cedis nti ebeka 600 cedis okay ena kakra na niama no metimi eto niama ni nyina na sika 600 cedis na kai no me bomoden etuamu 300 asat now say me ka say sa 300 na Canada so ho no ma ninya entuaye nti na say sika no metuamu 400 na niama na ka ho no de meto ni nyina okay ti free ho na akoba se o se mehwe opemfo no akopem se obewo ti mafom dia yese meye bia de omo anka se obia ohu bibia hodom obia ohu bibia hu ebedi adanse se de metimi bia de meye e de hwe oba no kwapem se owoye nso okowo hospital ene ade mze sekan ekan ne ade nti ni nyina no me bom me homoden eye de metimi nyina e wo ho eyi ni free hospital ne ade nyina ba fie mreso se yi abofra ne pie ne atu ne din niama ye behia ne ade nyina ebomodin nya emu bia ba akokra ankam enya ne nyina ma ye de to abofra no edin free ho me hwa abofra na obi oho bia di adanse ono abayo ananka sakra be di adanse sa akola no na onye obi a niama ehia ne da empaboa entade ne ade de ebi ehia abofra ne da ana ono maame nanka sakra so esa me bɔ me homoden aye mafom de bia metimi aye bia kopem sa akola no nya 2 years okay ana abayo na wofo de to manim se no ompese mo ba no ekwa adwumam na ombete abofra no na omama mo ba no akwa adwumam na adwuma na okomu no se me fi se ma ho de betimi na metimi aboa ma ya hwe na adwumanum na owie na ma ware na ekwan da ho se me ntimi nso a me ba na wo ho no menhwe me ba setama wona no efefro no na onyankosu adwuma no adwuma no de o ma meti ase se okọ kasoa no okọ adwumanum na bibinti osan ejaye enti as at that time no de me am de mani hu se na owo machine okay owo ho enti omde to manim se ompese omba no ekosua adwuma nti se metimi a memmoa se mentimi nso a menhwe me ba no that time na me so na me pesen ka me ko school nti na hono manfa no yinti no me kan kire ne se o sa na te dia miniska dia kakra metimi aye ene se me wo student mattress ewo ho nti kona ko fanti okọ me dem then na me minni eho na me wo dan nti okọ me dem ko fa mattress no essa me curtains ne me dancing bi ni ade na ode ekoye but okoye no de minya queens bi a metimi esani no bi wo bra sa times na me san ehwe me ba no me ba no ba chance that na me menya na me ye adwen se me ko school be da me nyan enkoye enti menya queens bi a metimi esani no bi ti edidimu na adwuma me ye no odan na me se na ketua no enhyedan kwani mu ntini me ye sesa na tede a mekọ enkran akwakoto abrabo no so e wo ho no ti mekọ enkran mekọ ho nyina na megusu ehwe akola no saa kwapem bet e ho no menene ntem ebeye basama ba se yentimi entoa empratwen no eso ti menene ntem eteteye wobra na megusu ehwe meba nti one time wo ho na ofre me saa time so na me so mapem so abeshia sister bia me pese mene no ye ka aware ye kwa aware kwan so ti one time obefrɛ me as at that time na akola na ba benya 5 years okay obefrɛ me phone so se waba akura na wabehu akola no se ne niam nyina asɛi se sabre na akola ne wo onana ho ana me ba twan ti wabehu se akola no hu niam nyina asɛi nti no sana ti da mensani scamera na on fanto niam ni bi enkoma akola na me se o sana ti dia me kura weekends ya no me ba ho enti no sana te dia ne mia matimi me kwakoto niam no na me dia ba ti niam ohia bia no ma me hu na me ntonti okeka niam no bebre na me see o mate ti ye no me ko market na me ko to niam no dodo na almost niam o kan kire me no se me dia mentimi anya nto ya almost be 15%. Okay, but emu dodo na de me toy na me de e baaye nti me baaye no na sister no ene ne maame na se omukọ ayie owo omukrum sata no wa free bebia osu adwuma na ba ma one ne maame kọ ayie owo omukrum nti me beto abofra na ene na bema ene ni nuanom owo fie na nam se me san kọ adwuma mu nti no me de niama no
ma abofra no ejaye na school atade ka ho na me maame kuma tele ni opama de ntimi school atade na maame kuma se abofra no mra na onsusu no ompam emma no nti me discuss so ka ne ma no ho na me di jana me koye nti that day no me tike ma me kwa na me hu se akola ne maame no frɛ me nti me peke no na obisa me se niama na oka se me ntomra oka se akola ne hianti me ntomra no me nya ni nyina na me siu me woka mu ntimi no enkasa nti ono de ono se okɔ na opesen ka ohu se bia se manya bia na nka wato ana me se o mesire na me woka mu ntino me ntimi no endi sa nkomo no nti nka oma me ndru efie na yendi nkomo no see you we dey say na nka nya nkomo bia nka betumi aka mi tobi mentumi anya ni nyina ba mi tobi nti wo de wo kofia wo bi ni nya me ka chen se manya ni nyina but no person ka me bobo ndi ma na wunya ye no be me ka chen se manya ni nyina enti o ka se ka me bobo so na ma bobo na me se me drufia nti me drufia that day no so na mekɔ adwuma mekɔ night mandu efie so ntem nti me drufia na me ya hobo na me kɔ adwuma me ba efie me hu se wa frɛ me anajo no wa frɛ me phone no ti me yɛ sɛ me da kakra na ma frɛ no kakra na me frɛ no na opeke ona obisa me se na niama na me de bra akwala no me kɔtɔ ya na sɛ obi die na me kɔsesae nti oka sa kyerɛ me no in fact asam no ehye me prekope na me kate no kakra na osan frɛ man peke osan frɛ bi me kate no ti ni third one na me peke ye na me ka kyerɛ no sɛ me de brofo kan say if you think what I've done is not enough you can also do some me kan sa pena me ka te no na chi ono asan frame me o frame ya sama o kan say se maka sa dia ono ana opekwan akasem bi a kyerɛ me na wanya sa kwan na se maka sa kyerɛ ne dia na ogina sa so de akasem kro na kyerɛ me ne say akwala no enya me ba enti no okɔ me mabusuafo ho akɔka kyerɛ me say ye ba bia eni omo nkyɛn ne no ɔde abufuo na kan ya na wo bi ni de ɔkan ho no na minim but akyire no yakɔtena ase no ɔkan sɛ ɔde abufuo ɛna kan ye enti ɔkan sa na me say enti na bibi sa wo ho na all this was no wentimi anka kyerɛ me na afia ansa na wo kan kyerɛ me ana yo sɛ waka na sa de a mate ɛna me ka te no enti me ka te na me frɛ ne bra odi na chi de sister na edi na chi no ye me close friend pa na me frɛ no ka kyerɛ sɛ eben asem sei na onua ba akan enti no me ka kyerɛ na wo so wate bi na akyire bi yakɔtena se a ye hu sɛ de ye bɛka no enti me ka sa na ne bra na sɛ yo wate na obɛfrɛ ne nua no na de besi bia no besan afrɛ me back minim sɛ bia ɛnɛ na bia ne bra no bɛfrɛ me sa issue we ho dia wan frɛ me so man frɛ ne bia mo sa issue no ɛho ti mene ne bra no kasa wi akiri na me san frɛ ye no elder baako ɔwɔ ekrum honom ɔno asɛm na hyase enyina ɛda nanim ti me frɛ no ɛbɔ na mane sɛ ɛda me kra me frɛ ne da na me sɛ da asɛm a ma bena ɛkani sɛ akola no enya me ba ti me ka sa na ɛda no ka sɛ asɛm yi de sɛ emu oduo asɛm yi de enye fon so asɛm ntina ɛbɛyɛ a ka me mpɛbrɛ na me mrɛ fie na yɛnkɔtena se na sɛ ɛyampa na wamama hu sɛ nyampa nso na bia bibi na ma na ɛde ka sa no so na wamama hu na me si oda mate enti edidimu hɔ na yie bi ɛba ɛwɔ ye hɔ no ma ɛwɔ sɛ mekɔ ti mekɔ yie no saa time na nso na me ye maware ho ntotoye ne adenti me fa so kwa yie no na oba na menya na me ba ware no so asɔre for so ehia me that same moment ti epon yie no na me yɛ sɛ me kɔ na oba no me ba ne maame no na wofo eba ye fie sɛ ɔmo ne me ebedi enkomo fa asɛm na aba no ho atam so na elder no so aba ho bi ana me ka twem so me srɛ mo sisia me ka sɛ die maso ayɛ pa oba na me ne no ɛhyehyɛ aware no asɔre penifo ehia me pa nti no me srɛ mo ma me nkɔna yɛn pɛda foforo na yɛn bɛtena sɛ ɛwɔ asɛm no ho ɔmo gye penia ma me kɔye ti me kɔye no me mantimi ansa amba ma yɛn frɛ asɛm no akɔpem sɛ maware me ware wieye ye ya so na covid no eyi ni ti no enti so ware somewhere 2019 me patcho an December 2019 okay enti enum na
adwumasɛm yɛ basa nti me ba fie ɛsɛ o saa ne tɛde na me fa sa kwanya su na ma ba na yakɔhwɛ asɛm no aka ti me de asɛm no ɛkɔto yɛ hɔ no mankrado anim ɔyɛ me wɔfa me de asɛm no kɔto n'anim sɛ asɛm sei na abayewa na me ne na awo no aka nti no me de bɛto anim na yahwɛ na me wɔfa no ɛto nsa ɛfrɛ ɔmo ne me maame nom nyinaa ma yɛ kɔkɔt ɛne kurom ɔden time assemblyman no ɔwɔ hɔ ɛfrɛ asɔre pani baako ɔno yɛ abayewa no sister pani eku okay but amankrado no to nsa frɛ no sɛ asɔre pani because ne nyinaa yɛ call the same church okay so to nsa frɛ no sɛ asɔre pani ɔmbɛtena asɛm no mu bi na yɛnhwɛ nka ti yɛkɔtena ase no meka masɛm sɛdeɛ ɛteɛ pɛpɛɛpɛ nti ɔmo bisa ɔno nso sɛ ɔnka n'asɛm na ɔno according to ɔno no sɛ akwala na enya me ba na ɔkan ne deɛ ɔde abufuo ɛna ɛkaayɛ akwala na enya me ba na asɛm na ɔkan ne deɛ ɔde abufuo ɛna ɛkaayɛ enti no enya asɛm a ɛyɛ serious I'm see you enti ɔhɔ no mpanimfoɔ no ebisa me sɛ seesia no den na me wɔ kafa deɛ aba no ho a ɔsɛ ɔde abufuo ɛna ɛkaayɛ nti den na me wɔ kafa ho ana na I'm see you na me ka twom sɛ de abayewa no ka no do ɔno sɛ ɔde abufuo na ɛkaayɛ but to me ne deɛ me hu ne sɛ ɛnyɛ abufuo na ɔde ka ɛyɛ asɛm a wami ni serious to me no me hu ne sɛ ɛnyɛ abufuo ɛyɛ asɛm a wami ni serious efi sɛ me wɔ nneɛma bɛyɛ ɛnan asɛ enum a me de mani ahu bi me de maso ate bi a ɛkyerɛ sɛ deɛ ɔɔka no ɛyɛ nokorɛ pa nti ɛnyɛ abufuo ɛna ɔde ka nti mpanimfoɔ no ebisa me sɛ metima ma nsɛm na meka no metimi ada na dia atrɛ mu a nti deɛ di kan no na meka sɛ bra bayewa no ɛwoyɛ na kwala no wɔ somewhere 4 to 5 months okay na ɔba bɛsra me ɛwɔ ɔdan man so bayewa no bɛsra me nti ɔbaeɛ no ɔde me phone ɛyɛ call na ɔyɛ no deɛ me manhu call kora ɔyɛɛyɛ but akyiri na ɔkɔɔyɛ no nipa kora ɔde me phone frɛ no nipa no ebe frɛ me back sɛ ɔhwehwɛ nipa ɔsɛmasi ɛna me si me wɔ ɔdan but ɔno deɛ ɔkɔ mɔmi mu hɔ wɔ village nti me wɔ ɔdan ɛna ɔsi okay na me bisa ne sɛ ɔno na di kan bisa me sɛ na yɛ me hwan ni nti ɔhɔ no ɔbisa me saa no ɛna me sɛ no ma me hide me ho na me hwɛ adeɛ okay nti ɔhɔ man da me ho adi ankyerɛ abrantie no sɛ ɛyɛ ebia wo ne we na wo ho or your girlfriend one kan san kyerɛ no ɛwɔ phone no so enti me ka kyerɛ no sɛ me yɛ Felicia no ne bra penny a me bo ne din okay sɛ nipa ɔsɛ mesi no sɛ okay ɔno kora wate ne din bɛgye sɛ ohun no ɔno sɛ me ɛyɛ no dia ne enkomo wɔ hɔ no betimi ne me edi na me si enkomo bia wɔ hɔ bia no betimi ne me edi nti won feel free na okay ɔne me enkasa nti ɛhɔ na ɔbɛka nsɛm atrɛ me nsɛm a ɛbra Felicia no ɛkɔtena ne bra nkyɛn wɔ aguna so aduru hɔ nneɛma ɛkɔɔ so wɔ ɔno abranteɛ no ɛne Felicia no ntɛmu nyinaa no ɛma ɔka kra sɛ Felicia no ɛka kyerɛ ne sɛ ɔne ne nyam enti no ɔkɔ akura na wakɔbɔ na wofu amanneɛ nti dɔm bɛka no na wama no aso ate betri hɔ no wansan ante bibia emfiri Felicia ne nkyɛn bi deɛ ɔte ya ne sɛ wakɔbɔ bɛma foforo din sɛ ɔno ne nipa nyinsen no ɛyɛ ne dia me ba twɛn me na ho me so kakra ma me aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM na yɛne Ismail ɛna edi nkɔmmɔ na yɛbɛkɔ na afei yɛne Felicia nso akɔdi nkɔmmɔ na yɛahwɛ sɛ nsɛm no a yɛnua bɛma yi ka no oyi ano sɛn ne yɛtie wɔ no so no mu asɛm ɔbapa Auntie name na ho yɛ deɛ oba de adaroma na so nyame adome ho yɛ pa aye sweet medase yankwa medase etiefo amuti Akoma 87.9 medenchi asronko every time herbal center ene Kenoga herbal clinic aseye ede mo obi biara medafo ebre edu se yedi nkomo efa yapomuden ensem ho eno nti akosua mansa adepa
magye madwa idie ebre adru se wone me betena wada Roma eni die ni ahobrase kwan so na ye ntwetwe yapomuden ho enkomo efise ye nipa dasani ye se yapomuden sem esombo ema yen enu nti medwafo ene mentena na breti awamu mewie na ma ako atoa akoma mu nsem no so ede amamo na Kenoga Herbal Clinic eye kofa baye okofa KNG company ede baye ono eno ode Time Herbal Center baye no the Time Herbal Mixture enu anwanwaso amaso ahwe na magye atomu no so ode beka ho ena the Time H8 capsules ene ne mixture so ebeka ho na ene de age ne ho ntre ha no eye Kenoga Herbal Clinic na Kenoga Herbal Clinic ye ultra modern herbal clinic Dr. Owusu Ajemai Kennedy ni konwa din eye nana otafrija adoma chede a wo ba ade ede dom no esan enisuade hu na wo ene adoma obdoma nkoma ede dom no efa enubna hahama eni nua mu no doctor you obi a waben ewo nubna ne hahama mu na ojen hahama eni nubna di esan se wo ye bibini ena wanim sese bibini kase wo den hahama ne nubna ye ne ho adu sade wo twadua mpoka ye wo nasemu se ye ni aduaba no fa hahan no sayare a ya ade a ya natumi ewom enu ti ne nuro no eye tatahwe ebi ena ode be ye Time Herbal Mixture baye maso ahwe ehunu se yiw eduro no eye adu papa ako atia mama malaria amama dem ho emfinhia baako edunum ni doctor ede eduro ne ba adwa so no sene nuro ne enya enkanya ne sene oda so ejina ne naisi ni nyina so nso eye mo ankasa momoa ena mo sre ne se onfa clinic emeka mo ho na eno ena doctor etie mo mpai bo a wokofa Kenoga Herbal Clinic no ede aba na Kenoga Herbal Clinic ye chiri kwan no enya wira kwan ye wo espresso adeja baabi a wo de wo free baabi afo ka se wo kọ eputioja katre mate ne se onsiw ewo Filia Junction osiw Filia Junction on your right hand side obehunu se taxi rank wo hokoi na abekwa akoto taxi a aye ready anasa aye krado a wono ena wotu no katre driver ne se onsiw ewo Sakora Junction wo bedu na doctor na chire kwan ya billboard no esi ho enu nti ema ne nya wasem hia Kenoga Herbal Clinic nso eye baabi a okwa wo oyarefo no ene de wo hwe wo sabi oyarefo no mu benya baabi edimuti ato ente se baabi a wo bekọ no na sabi mpraduasa ba dabre mu akoye den ede amamo na afe entoma na wo de sefom ade ebeche na wo kwhwe yarefo no so wa yare dabi eba mo apomuden sem ho a eye doctor ne number 1 priority odwin obi a comfortability ho enu nti wa make provisions ede amount de wo yarefo oyare ni no ene de wo behwe yare ni ne so eyare sade ebe ya amonso mo ho ebetimi atomo enu nti doctor aye ne sa na Kenoga Herbal Clinic doctor ne bo nso edafem eno ne ade a ebro adwen ne ntiase so eye ultra modern Herbal Clinic mfidie nwanwaso wode ye adwuma ne nyina no enya ade a wo charge kese ebu okuma bi enu nti ema ne nya wahia sem anase asem hia se bia sade ye ka clinic obekọ ne bia sika twitwiri die bi ene sese wutua edeba doctor ansa wahwe yare entesa Kenoga Herbal Clinic a doctor for a nurse for ene animdifo a wo ye adwuma no wode kasade enimotie ene enkranshansem ene ode bejewo ababa ebeye wawa atu na doctor nso edi ne nimde ne ne su ehunu no abeka wo ho na me be sorry no mehwe sa me de doctor number na betudwa ansa ya sorry enu nti frɛ doctor e wo 020 020 20 400 53 020 400 and I said 0278 so mani hunu say you eye nokra de mfidie ne ka no ene wasem ni nyina akọ pepepa ehu nru a eye duro tatahwe na doctor edebema wo enu nti say ye stroke yare efiri wachi wo pa achi enti na wo ho no enyina eye wo ya agene wo bi okra na mpa na ne de no eye awu anesa medofo hwe ne tu ho na montem so fakodan doctor ewo Kenoga Herbal Clinic aso ye na wankasa no behunu sakraye ewo wapomuden ensemumu afei de wono so no hypertension etete no eye yare a ekunipa mpofrem
sɛ waama wani ana hɔ na waama wo ho ama wo homre so na wantu anamɔ a ɛsɛfata wanhwɛ yi adakoro bɛyɛ ɔdabɔne enye ema ne nyansa fa ne nyina akodan doctor ewo Kenoga Herbal Clinic aso ye na doctor na otafrija ebehwe ne watu sa wo hawo na se e de afri wo so won ba ne bema asabi awo ho asem aye den aya abom se de adwonso abo akokɔ aware wo hwinka wo ware a emu enhyira efri mu ba no eye yafnude enu nti no se yafnude na busua ne hwe na afi aba emfie mienu aba ekɔ ne fie miensa so na yenhunu sɛ wafu apagya anasa wo ho nane mansakraye biara maya na ebusuafo ensiw ne nkumafo ahyase etwere wɔn se de kyerɛw afei edin a ensɛm fata ene yɛde beto wuti anye yempo a yɛmfrɛ wo biba na yasoma no medɔfo sɛ wo saa wo haw ne bia bɔmɔden na ne wura muntua namɔ emfa saa wo haw yi nkɔdan doctor no wo awo adro tatahwe a wɔde mawo a wankasa wo benya yefunu na won so yɛtimi ato wudin stronko ema won so wo ba no so abeto won sa so ebi kra na sebi mpraduasa eye wawu twa anum anasa wawudie num na nsakraye bi abamu sintone mfumsuo bi anasa mroye bi aba awodie no mese bo anamon fakwadan doctor ewo Kenoga Herbal Clinic na doctor enyi sa wo haw no emfamfiri wo so be man so a wo hunsuo agene wututu a entimi enkuma boa uma yenhunu sɛ wo be mamu ante magi na da ho nso adagie da ne da wo TikTok enumre bra be yɛ adwuma fakwadan doctor ewo Kenoga Herbal Clinic na doctor ebeye nipadua kwa anum nhwehwemu wono ankasa ebeye wo nipadua kwa anum adwuma na ansana wo mfiri nanim enko no na nsakraye ne adanse na wode kɔ doctor tenase ne na doctor for ye adwuma adwuada ekosi ne memenda so anopa no nsia kan na wa hyase ekosi na nwumre no nsia so na sa free screening exercise wo hyase no woguso eye bukua da biara de kosi ne memenda so enu nti bomode na won so konya sa free screening exercise no mu chefa na won so doctor enye wo nipadua mu nhwehwemu ema na won so nya adura ebebo faculty anyarewa hodo ebre na yede ye adwumanti no time herbal mixture enuro no da so odwa so time HH capsules ene ne mixture no da so odwa so ani nyina eye adwuma sonko mo manfo enu ti hwe ne pa binom na won so wade ho afri nyarewa hodo mu na pomoden kwamotwetwe a akosua mansa adepa midifri Kenoga Herbal Clinic aso ye edebre tiefo a woti Akoma 87.9 ene midibesie nyame ya adom adasene ye besan ehia Medaso papa miniaba eya Akoma 87.9 FM yenkona mene Ishmael enkonkotoa yenkomo hwehwe no so na fei yenfre Felicia na yenhuni ono so eka okay enti is yo to asoma me pacho enti mene abrantie no edididi nkomo na no na oye se me wo akwara no a picture me fansen no okay ti me de akwara no picture no sende no ohun ya no say hey this one there my photocopy oh and I'm say really I say yes and I'm say okay enti ho no me sheda ka chen se me nua ba no so ofi se odona abrantie no do one na wo de bet one na aunt na enti so ofi se me nua ba no odona omra no me ware ne e na wo ka chem so se one obi akwo na se no onim se de ho nsensem na akwa yenti no ontimi mba prekopa se oba be ware no okay nti nkomodi die no mu ana akire no obehu akire se not know se nye me ne Felicia ne bra na mo me ne abrantie na me ne no ewo ho no okay me number so enti abrantie no anam se no mu nyina tifi enti abrantie no koka kyen se me ne Alex kra edi nkomo okay ana o request number no na ohu se a number we nye Alex number na mo number we ye ni person mesi a number okay enti sister no eje brother no oh and I'm say I na utwa so ti akire free ho no me ne no yantimi antoa enkomodie bia so biom okay na me ne no mi nyina am say ye lo so ye ho contact okay ti me ne no free ho de me ne no nim de asibia nti me de asem yi eto mpanimfo nim se o asem sei apiem ama ne mame ebe frame me phone so because omote say ma send akola ne picture no ama guy no
nti ɔmo frɛ me phone so ɔmo bufu ye ɛwɔ bufuo kwan so ɛkeka de ɔmo bɛka ɛkyerɛ me nti ɔmo keka de ɔmo bɛka ɛkyerɛ me no na me sɛ o ɛnyɛ sɛ me hyɛ da na me send akora ne picture no de ma guy